Case number 1, Linda AJ. I know free by just so. Why no one ko edu Kwame Asare. Kwame Dada. Konongo ena Kwame Dada nso. Ada yiko. Mama Linda. Pepa chonet is oba fefe. Pa cho me ho ye mama. Yo. Me ho je, me do. We buy show is why your Bible Quran be focus ya kasa preko snap obodu an cross. Opede he. Pa cho me Bible. Ko yan sole. Baptist. Yo shalom. Yeah me. Pa cho fa nsani fatos. Na bodi me Linda sa AJ. Me Linda AJ. Inside the Bible so. Inside the Bible. Sa sama meka no. Asma meka. No kretrudu. Me nitro. Onyame boa me. Nyame boa me. Order. Yo le asembe. Mama me ne abrantie bia wo mienu. Ah, wo fefe se. Me na etie e wo konongo bedumase. Na asetena mu no na eniama bi nkoye. Ade no oyere. Oni yere but na ohamelodo. E ode e hu. Entokwasem. E de na de ntokwa ne ba. Na no oya, one ne kasakra obie na no obedidi wo maame afi. Ah, na wo hu sa ade no na wotumi ne tena wo mienu. Efiti ase no ma hu. Titama yinse na to so mienu no na me hu say yesu ba na nyame fe ntimi twa so na me ba keto anu num na me ni jaya wa ntimi betena adwoso betena kono ngukro duanum kakra na me free ho ba adwoso ntimi ba me ye adwuma nkwala no hwemu no eniema nkoye onhwe wo no ye adwuma oye mesini na me ni wo ho no de no oye mindset adwuma ti me free ni nchen me ni de si ya adwuma no ojaye ti mesi adwuma no de woye ti galamse so bai no oda so ye galamse no so ti me frɛ na me se kwa me mesrew me kra de me nhia wo sa chenchena fasika kase ye bre me kakra bi abenya bi aboa me ne nhwe nkwala grand penny was saying penny was 17 years onya ne me ye na so manyinyi o manyinyi me ni ja ye 16 years ni aha na wo ngale foforo ndacho da bi ya ho fe nyina enti mama aja me frɛ na ode yo mema bi ma obesend sika 50 cedis se bia na Linda bia bi ni ho wako wale foforo awu mienu a ono oba na nete ti me de me kra me ko hu ye no me de ma nkasa na ja me bo me hu modern kakaka hwe nkwala no sese nkwala no mama omo nyini omo hwe ni mu aye de emema mienu makama no mu emema didi o mu didi ya me frɛ onua ba na me de ato na nim sa me serew eno bra nkasa na sese ba bia de na duro na no aye de ama me ma me so yare diabetes ekuro da na me ana me hwe no obi ani ho enti me serew mama maka brante yi mu me se me nipa afi kwa de be wie ni se be 2 years ni na keto an ye se obekwa kodi Christmas wo ne papa wo na me de me ma kwan no omu mienu ne koy to omu ba na pani ni ye se mama junior so wo ma bio na me se adenti na wo ma wo se an obetena ho ti me frɛ me kunu na me tu na nim se akola no so obetena junior no how many years ono na tamako no 12 years no so obetena ti me frɛ na me te kwa me serew abofra no so obetena wo nkyɛn dia hwɛ ni ye obehwɛ ni ye wo se an dia mete ya ne so de akola na koma ni sister she sa ni sister no so me mama me kotena wale na se no oni mani nhia na me se adenti na me ba koma akuya abra mete ase me nwuye me ba be fa me ba osia wo de anya hwe ti me wo ho ana me frɛ makuma no na me se yesi junior wo nche osia junior de wo ha ti wo dada ana me su you mama abofra no so wo ye secretary mia na metimi ahwe maade ti se na abofra no kwotena ho no menim adwuma mo de akwala no ye akwala no makwan a oba me ho ebedi akwama no wosan akwo ti last be me fra me ba no so omra o se ma me ma afekwa de me ba na sa wo hwe de wo ye na sa ni wura fi me kwa sa ne ma me ne me ti da bi ko sra ne pe me ba no wo ne ko wan ko hoda odi sei odi 2 years owo no wan ko ho ni dwa nkoma wo mama ma nko ho ene wa nya adi oba metoto entare ne mpaboa na me de ama no na wo de ko enti kan say Easter imu ana me friend say omra na me papa fra brochira ba say me fa omumra kwa na wo hwe me so papa ye kwa wu ana akwala no kwa me friend no mba so obeba ti onua pani no so ko ho ne papa no ho oba na o se mama ko fa junior ana me se ade no say junior no so ate ana me so yo na me friend me mama kwa ne phone ti me friend no me se junior aye abra ne enko na ho ko ana me friend makuma no ti me friend makuma no mienu amfa me call ti me de agya oye na me se minim se bi onim se mbebo onua be ma ne charge nti amfa
ti me my ba akla na manye dada ti me ne me bra ba ko e ba krom ti e ba krom na akla na fam ti mama ma ba fi ma ba si wachi na me su yo me koya ma me hu me ba no me wra ho yeso atiampa ati ni tirinwi ofu aye basa ni ko todwa ni mu nyina sabe uhu kase no am se junior den no se ma me yale am su yo na me de ne ko hospital de ma ni nuo chocho nuo bi na mtotoye na me frɛ me kun am se kwa me junior ba ya wo yale yeso ati na tembi akora no so beba ha bia na ya wo be yale ansa no akona me na ya me mpese me ka ho asem wo ko ka agya be ka se bia akora no wo bi ye ne bibi ti hona pani ni me obeko school na me koja no kwan ana o se mama me de junior no aba na ma ne nko biem e kire se junior mo de ne boda so wo ye carpenter adwuma o se wanya fie sei match ya no nya 14 years oboda so na ne soa ne ba e ba ko ye carpenter ni ti wo kwa wo makwan a enti na junior ya o makwan so o ma on be so obeba no no akwala sa de ko de na obetimi aye me de minim o se wo ba no ye carpenter adwuma junior so ni ahoden am se da bi so am business junior oboda so se an uchi abobo ya sa akwala ni twi abobo ya nyina ye se makuma ni kunu ton cement enti se wo mo beta na akwala no wo fia no no na de ko nuko nya kwanhia e ba na meti ase me nwuye na me ba be fa kwanhia me mama na me wura aho na me hwede na me ba na ye na enye ma me na me se da bi me frɛ me kunu tu nanim sa me serew akwala ne ba wo bie ma hwɛ no wa ma na anya sa adwuma no nua ba ne nkasa me kan me nyini sa be ma kohwini ma wa nka enti me ba no wo me ncha na me se da bi me hwɛ ade ahwɛ akwala na 2 weeks makuma na amfrɛ me yo sa wo fra akwala ne kasa tina no branda ye twamu enene na wo pepepe ene ofrɛ me ai Linda ho te se na me se ye na aden na ofra akran so fa fon ne mrɛ me aden na ma junior ne man so wo ma ne ti wa wo nko school na me sister junior sa me hu sa wo frɛ no wo frɛ no wo frɛ me da ana me nso se be minim sa me fa me ba mrɛ wo nti no ehu yin sa me ba frɛ wo nti wo se me ya na me hwɛ me ba ana be ma no so na me na wo nti me frɛ ne bo na mane ye se akwala ne yale to aba onto on fa ne sika bia nso mrɛ me beti eja me na me pe obatan ana mama me de me hwɛ ai wa na aba no sa wo be hwɛ na hwɛ wa de me de nya masem wakuma no ti mama me de man kasa man ka hwe efini na no a ai akwala no oba a wo se ne hu moja awie no akwala no oba na atwe me na mtwe ne hu moja na me se be de minim efini na no ai ne baba ko so wa send 50 cedis ama me ba ne ntim on send sika ne man akuyenyam adi asam na me din sa 50 cedis mama akwala no abetwe twa abobo ya abobo da so abobo ya tale papa bia ncha akwala na de bia oba abochi afa na hye ne na ase no na me ma tompa mama oba de ne hye na ase abochi de bi mama ana de bia akwala ne rufu ka fi kono ngo ba me ncha woju o na me ma tompa bo ahye no no de kwato atade ama obeba no no asai na masato fufura ma no sa na aka ena sa nkra no kwan so de ampa nche bia no ma ya ne me kro mu ne je e je nya dwumaden asem kra enti me de ye sa no me kwa mama bi wo me mogya mu ebi wo me mogya mu timi awia se me fa wia so kakra bi na ma ye mre enti aja me de ade ne ye sa ma nkasa bi ana ahye me oka asam no mama ye me ya me frɛ no wa amfa na me send no wodio se na wo kwa nya me mfa me ba mre wo me mfa me ba mre wo se hwɛ me ba ma me enti di enti na wo ne me be ka sa asam ta kwa no asa ni 50 cedis ama no me no nua ba magya ye 16 years ni akwase ko secondary school me ana makwaje aba bosia ade me ba na ko secondary school nua ba ma na so de ni sika abrɛ me ha ana wo ma bisa wo sika da se ma me sika ka me ma me bisa wo sika da ana akwala no kwa na ye se ye nka me mfa me ba mre wo enti na me kwa me ba ne ba ya wo yale no me mfrɛ wo sa ana makuma yi wankasa o oboti e wankasa na okofre ni kunu nyansani ni ba na obo ni kunu amane ni kunu no momu no ne me ba betwe manso ai se be ba no be ma obesuja ai obe me ni me ni be suja no na ebe twe manso wa asem no mu mama ebe kekafo de a kire me se ai akwala ne baaye no ono no wodi ni sua adwuma ana me se me fa me ba me no se fa ni sua adwuma na da akwala no nko school mama Linda nti adwuma be no de ni sua wose carpenter adwuma no no ba akwala bi o woni nchen bi asua carpenter adwuma opipa na ko frusuru no be hwefo mu wu a wo ba pone maami amane e wa brade mi blemu wo mo mi kunu no na konta no yes ono na mi blemu na me ka say mi blemu mo mi 15 years mi gire da so boso me se mama kola na ba me nche na mi kunu na konta no me kuma ne kunu no afafo afra me se niam bi koso a wo mpe e dia niam na e koso a die benti na me akola na ba me nche ma nyi permission free wo no ne ko na me kuma no wo fu na chi no odi matam ehye me na mso me ye ni bi mama makase ma anya na meboa because ade a wo de ye me na ye me ya ana me ba ne bai de we ana akola ne se aye
o me ya oba tan me nsu mu ye me ya o ma ne hunu so obesama me dwo so ahemfie sai me medidi natam timaka wi yan kan wi o mo de asam na hye ne na awotwe na ni ade na wasan de aba TV mama de enti am de aba ne sai akwa me kunu no enkwala no wonhwe wo anti we de nya sa asem no enya sa asem no ntia ba na me pese me kire ma wotenya me ya okay wonhwe enkwala no ena sese we na be ka me ho ha Jamas pressure. Na mo se ni aba na de me abati red ye ka ne se ahemfie enti no sese wanya post me frɛ na onfa why na adwe se onfi nkwala ni bia enti me pese mo frɛ no na mo bisa ne se enkwala no wonpɛ wo mu a wonka me de mepe asese wo mudin na me sesa wo mudin simple me ni asem bia because matimi ahwe pani na me na du secondary school we nso mehwe no na school fees ni ade de otua ontua hwe o mama ontua hwe o na ne mana wa wo mo hwe wo mo wa wo mienu a wo ne wo ba ne wo ho no omo de hwe wo mo me ma ne de hwe wo mo wakume ya asema wo ne udi mente ase ase ne sese de wo kan ye no kora mama no kora pa me ba no kora wa ha wo be ya no eya no kora pa me magina me twantoro mama tesa omo pesa plan be ba me ho wo ba nye se wapam no de bi me pam mo na akra na ba mo ho na mo so maje no efe woni so wa ho sa enti ba tade a mo de akra na ye no anu oden akra oni ahoden sa me pa cho bi je mo frɛ no maye kwa me dada frɛ no maye monya no bra no wono so okono ngo hobi mpa cha okono yo trying to say man pacho pacho ba into wenya no okay me am family hello black kwame good afternoon o afternoon me do from pacho na ho te say na me adu yo ye fra me wo hinini me ya adwuma SOMPA TV Kumasi ye fra me wo hinini me ya adwuma SOMPA TV Kumasi SOMPA TV me pacho ai madam bia ba me he yo say friend no Linda Ejeyi o say awrade ahira mo nkoda mienu paninu wo 17 ketwa no 15 na say ehwe no nye papa o de ketwa no koma wo sister emu nsem na ye bebre etina sem ye tiawa o nhwe nkoda no tie mu sawo se wo mpe nkola no a ewiase nyina ya dansefo pe mu kan no ntie na se ni obesesa nkora ni din a wo se wo no ana ehwe ne ma wada woroma ntia na efre o wase wo nhwe nkwada no wontua school fees wonya hwe enti yenya dansefo ni wiase emusa o se nkwada no ememu wa se wo pe wo mu a ka no wonu se nkura ni papa ono wa na ehwe wom sanse wo se wontua school fees wonya hwe ena de o kan so yenka se ye no kore ti wada woroma ti ne ye fro se bia enchiremu bi wo ho a na kwame adama kind of I'm quite worried about him. And then you're fun on that two nothing grand. You And I'm fine, million. They should get maybe a million hope on it. And not put that down, you couldn't get it or Mr. And now, okay. Okay, I don't bet. Which one? Open and city. And government kind of look on family demonstration and no one government kind about watching. Well, I'm getting the minimum and between the new system, minimum the acting and others, and every different tomorrow. Oh, my quality, Mama and Berlin. Me pacho, Nana Kwame, Obama, wouldn't say or your second say. I don't know. Woyene Linda say oban wunum se woye ahotutu ya de bi woni so me dey na go ayaka ketwa no ba ketwa no ahotutu ya de woni so ye sickle cell oh me dey na make kan me di me ta no ko ba ye tu kwa anti wunum se wo sa ya de no me hello me say na wunum se na akoda no wakonta de ne bodan so eno so ya we
ɛdan so wɔde ne yɛ carpenter adwuma na wo yɛ awɛ wonya awɛ nso sa akwadaa no wɔtwi abobo ya eti sɛ wo ba no wo ma no da bɛ ne twa to a wo ma wo yiri sika sɛ nkwadaa no so o ma di sika o anaasɛ sukuu ho asɛm wo deɛ sɛ ketewa no po na ɛwɔ wo sister hɔ a pani no da bɛ ne twa to a etu sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ketewa no wɔ wo sister hɔ na wo sister ɛhwɛ na ma wo a pani no nso ayɛ da bɛ ne twa to a wo ma ne sika wo yiri sika sɛ bia ne sukuu ho adeɛ bi babla ɛno deɛ yɛnka ne saa ma nneɛma hu deɛ yɛmfa ntutu ka na susuo mpaa sɛ woawo ma akwadaa nya 17 years sɛ medeɛ menni adwuma bia ɛne ɔbaa na wɔfrɛ na mewɔ bia dabi ɛno deɛ wode akwadaa no sɛbi wotadua wɔ ham na ade akɔkye no bɛwiase no deɛ ɛyɛ wasɛdeɛ papa wo ma mmienu na wo ne ɔyere na wowɔ m no wɔnhwɛ wɔm nana kwame wo ma mmienu a ne ɔyere yɛ ɔte ɛne ne tene nkora no ɔmu ne di woyɛ wo ma mmienu yi a wo ne ɔyere yɛ awo no ɔmu yi nkora no wɔnhwɛ wɔm ɔmu ne di anaa bra gyina yie mese wo ma mmienu no a wawo wɔm no saa nkɔlaa no ɔmu ne di anaa wɔmu ne di wɔma ɔma aduane ni saa wo ma mmienu no ansa wo sɛ wonya adwuma eti ebusa sɛ wɔmo no wɔmu ne di anaa aha nti wɔmu didi no wadi wɔmu de wɔmu ne di hwɛ bla sɛ woanhwɛ yɛ ne yɛdi maame anim de ne kɔgyina ɛde wo kɔkɔto berɛ kɔto nkrataa wotumi magyina kɔto gyagye anim ka sɛ menya adwuma bia o deɛ woyɛ wo ho no sɛ wobɛkeka wo nsɛm yie akeka wo nsɛm yie na obi kɔyɛ adwuma ɛwɔ post office na ɔmagyina katua ɛwɔ ayi famerikefoɔ ɛwɔ fese why papa sɛ ɔtadua akɔtwe ba bawiase a ɔbaa no yɛ bi sɛdeɛ woka sɛ maame no anayɛ biribia maame no anayɛ biribia bɛnkɛtɛkyɛ sɛ bieku wohwe abɔɔtoɔ deɛ ne no saa no sɛ ho ɛgye sɛ yɛbɛyɛ ne dɛn nkwadaa no hwɛ mu no wada ama sɛ nkwadaa no hwɛ mu no yɛbɛyɛ ne dɛn yɛyɛ ne dɛn ɛno deɛ papa yɛmfa nkasɛm sɛ akwalaa ne maame te aseɛ no Ghana mmerɛ bia nu ɛwɔ sɛ akwalaa maame te aseɛ nkɔtɛ abi gya mo saa frɛ no foforɔ na ɔnyɛ adwuma no a wɔhyehyɛ no a wɔhyɛ da so wɔntee no wɔ sɛ ɛnyɛ yɛ a mokate na mofrɛ no mowo mo ma agyerɛ twena baa bɛsi mu so sɛ monhwɛ mo ma ɛna menya adwuma bia na menya adwuma bia wonya adwuma bia so wonum atopɛ gu ampɛ berɛ ɔhuri siw so agyatadie ɛnyɛ sɛ nketewa sɛ hyia se kan so ɔkyira dɔ abɔ kwakuo bɛdwi deɛ fm mesɛ kyampa ɔde tete ho aha baya kasawa ya bije frɛ no aha my lady debia say ya na beye eja no ɛbɛto no kono ho no my lady debia say ya na beye o un se sesi ya kase na no loto okotwa ye wadi a ko nka se wonte na enso so eya ono a ne ma wode ne tadua akokɔ na ba bia se na eno de na so asi ba na ebibi o my lady e ma bebre abofo mo ho a omudi yawo a omabra bo ase agigya nyina ye mema asabi omadwene wo fom se ya entidie be ntina woni oba abewo na je ye ko han ketefra ahimfie be pa cha be me nei je o hwe o mai be me nei ye pa cha je o hwe o mai ansa na wanya adwene bi se me wo ma wo wiase ye wo se me hwe wo mo watimi afa wo ba ono no wo sickle cell de na koma wo sister am ye de na eboda so abobo ya twi huhu we ni nyina papa ibe so kire so wonte nana kwame se me se ne kura enkola no hye no
yɛyɛ ne dan wo sɛ wonya adwuma nti wontimi nhwɛ wɔm anaa ne yɛni maame no akyi ne yɛnkɔ kɔɔto nkɔgye krataa mmerɛ wo anaa wobɛhwɛ wɔm ɛdi wo de meje ankan de zi ani wo na age ta abo so da me mi do enti ma ani mo nhwuma ai bata za no kan ka wode mo mi dia mi ma wode nkola ne ma ɛyɛ dan a ai fa ma mi de me hwo wo se de ɔde taduane adi kura wonnya wonni bi no yɛsa de nkora ne bra wode ande wobɛtumi ahwɛ wo na kyɛ sɛ wowɔ bi na nkora no wɔ mo maame wɔ na yɛ wahi maame no nso te ase ne deɛ papa wotumi mɛgye wo nkola sɛ ɔbɛhwɛ wɔ mo da eti deɛ woyɛ no woyere wo nsɛm a yɛbɛbum yɛbɛkyerɛ ne kwan ne yɛde ɛnɛ kɔpem ɛbrada wobɛnya nkrataa ɔkɔ no ho why sɛ saa na wobɛka deɛ a wawanum asɛm yɛ rekɔdo o wo sɛ wonhwɛ wɔm maame no anahwɛ wɔm ɛtiɛ no kɔɛ nadanseɛ sɛ wawo nkɔdaa na baako adu 17 na baako 14 no wɔbɔ dan so sɛ carpenter 14 years akɔla gyina dan so wobɔ soɔ carpenter na wo kasa wo ba na na hwɛ wɔm deɛ maame no wadi pima wie eti wo se sɛ onkola no wɔ maame no ntu hwɛ wɔm deɛ a yɛ deɛ yate na wo bɛgye wo lete ai na kwa me bɛgye wo lete eti so me se wo bɛhyia yɛn wɔ court sɛ wo se onkola no wɔ maame no ntu hwɛ wɔm yate afɛ deɛ wotumi kasa wo horo so electric afɛ deɛ wo horo so yɛbusa wo no wo se nkwala no wɔ maame no nti na da sama wo ka wura fi wo se nkwala no wɔ mo maame no nti na wo mo hwa yɛ basa eti agye wo de nkwala no brɛ wo kasa nso se wo ho kyerɛ na wo nya adwuma bia eti asa de san nkwala no brɛ wo de a wo bɛda no wahwe wo mu wada woroma ɛhɔ na mpɛsɛ busa wo de kan kyerɛ ni nkwala apar ko pan ko sa ban ho no me kana ka wonko o ma mpele be ma ba ye ni kanti bia so bia ko tumi ntenko brai eboko da bi o na wo si wo mo nipa no wo wonum se wonya dwuma bia eti nkwa ne sa metena wo so no wo ba da hwe wo me nya dwuma bia na ko to no mo nke no ni ama ne kwa na so wa ba me be pa no da bi akola 40 years na wakonta ɛde ne bɔ dan so no ti kɔ ba tan no ntra ne fa wo ba no enyina nkyɛnsen so ɛdan so mmɔ so wow ma bra ebnada wobɛnya kɔ to letter why because when you ready said the can obeti ase abrampa forget it what you say de ye pusa won say akoda no be de no wahwe wom wo se wo mo maame ne wo de abrampa mi timi so we so abaya kasa hello aha ye tie wo no wafle na wo kan tane ti network na ide say wo say akoda no ne maame age wo maboso nti na ne hye no aye basa ti se maame ne de nkwala ne be ma wo de a wo kasa muso wo kasa no se se wo nya dwuma papa bia e na mebusa se ti e de san nkwala ne ma wo de a wo be da hwe wo mu e ho na pese mbusa wo enka ba ko no no ni ta tina no so de emra kwan bi no me ta wan de black army ti asam no Ghana mlemu no wo ti ase ne maame ti ase se bia maame no wo yale wo bodam yale bia kana to ho wo bra wo a ena no kura no se oba ni so maame ni ho a ena ye age no de na kwama wo sister na ne maame o wo ne ti ase wo nyale bibi enya no wo se meje na kwama me nua ba wo ko he no so nya sakola na ya hogo akola 40 years wo boda so chia bobo ya bra fra wo fra ye no ene kura me se me hwe no wo se wo nya dwuma court de wo de wo ba wiase no utumi nkasa wo nya dwuma eti abrada ya be bra court krata because fra wo fra ye no nya asem bia na wo beka eti abrada ya de court be bra ko no wo Cristiano. O pata so television I don't like the next camera na na nyende. E wo ho bia me nua babusa no bia na awotwe sei na menya madwuma wo fam tikakra
won som ebi ye ya na wo de wa yere kokko se obi ma be ti ase ne fa ne mra na fa koma unu aba wo bra ti ase a wonwuye eje wo ho na kwa me wo ho bia sese na wo chi bia se ne menya Mami Linda, what's an hour to be an hour partner, Bosumi. What's a Busumi or now what you say, Babani here? What the Baba? Say, what about that bay? Then show Bosumi at the court to Cratablo. Yan show what the Baba Bosumi and Anna watching. Nasa ma, I Mamelinda Petransi, Jinaso, na Yarena Maka, Yashona, Bosomena Ma, Yadna Kola Safu and Ford Wakujina Kotunabe Yanu. Me Pacho Linda, was it Wuku, Bosomiana Nawachi, Bisane. Kwame. Yes. Says I was a Bosomina Babanas and Nawachi. I say junior buy and me throw one film send me any pad, be a mechanical. Junior buy, what is a junior so about the school? They send me the one who so quack to school. Shanano Sakwasi, I was a fro school must send that me yale miniska, Sadan Niska on the phone swank, I call and be work a woman. One man, I call and be baby. Was one in Lolafe, Miss Shedda Fro was a Sanya Qualolafe. Oh, mammy, Kwame, and near my Yemen, I feel yes, you. I feel yes, see me catch it. Oh, what I see, you Yemen, yeah, woman fan. No, we are by Sanya, some mamma, he fears your mamma cat, me throw catch us a Kwame, make a pass over Yawa in Fio, or catch him so don't me man, and you ask him. And you're not watching somewhere in a buy, answer Dapo. And you're not watching by Sanka Ocean, Qualanua, Yamid 2 wedding, maybe a German summer slow. Boy, I was supposed to go to Crown Top. Bema men in a chain of Togari, and the Black Columbia, minute one walk around when you're no one, or to me, Miss first and the Aquas school. Ah, who's a casa never? No, I didn't just have you. And never just had you. One word trouble me so some men found Colana may say, but some people are not Colana, 17 years in your Aquas was 17 years. What's Aqualan? Akwasi ba wo asana wo de ma no 200 cedi 100 cedi wo to me to fuma me se me nibi ho ada me nkwa wi ana me de me nkwa wi a se me ni ba bia me kwa wi abi be ma na me ne chen so na adwuma sei o ye driver ni wote fie wonya bi ma me Linda manya bi ama me ma le nya bo kire eja kwa me na kwa me na du kro ba na wo gina mu a wo de nkwa wo line ne ye sa asama obayi kanyina onsa nyefe na wo man why say papa ye dis say ye chidin kola oji 20 cedi ana book toni ade no kakwa wo ni nyina so ntobi mama wo asemu bed ene ba ema kwan ya oba be ko school penny Linda wo de so ka so obesisi wenu nyina ade a wo wura ya wo ho mama ye say makwaje 10 million obi wo de toto ne ma akwa ko school waso wontua me catch no waso woni bi wo ho mo so kura besi ne se nipa no so tweme so oje ne 1000 eje no de wo de fa no twere ho se bosome no sign won famla ewo mienu bosome o mienu ma je ne 1000 bla wase bosome nkra ne mienu 1000 e de se tufuo bu hello 1000 ah wo mienu obi afa 500 bosome dia de man 800 bosome Mamelinda wo de som jetie so ro konkonsa ni furu dia de mani ni kan etu de 800 a ye nyina ya dansefo eti bosome ye di kan no da be ne beba yeah bosome this month na this month is how ma muskanti ya this month this month aye de ayi ene 19th no bebrebe wo mu no ya sanketwa enu babia obi ne bawa no ba se teche for be ma scan ka be ka se we de ahye aguntitwe na bosome wo fro na de ama me se ka be kwa kwaji na kwa me ande man you know adam wo put the ama ko bo be sim dia ko asa dia ko ye nam ya me say Linda wo de ye kom e do si next month date be na wo de ma no bosome de bosome ne so ya first Linda, who support first?
eso afre no second frɛ no mano up to on the 5th BBNC 7th dwada bra ye fa no court ye hu se tua na onye den on tua enso enipa ye nipa won ode akora na ye den e ba wiase eti wo ye bia eso no so ye bi na ya bre ani mema binum a o ma bra bote se nana kwame awurade mo aw ai ababa that's no my lady mu wiye so make family picture no otinani mu I for papa I don't cheer with so my lady me da say yo na bra nti ma melen yenya ne saa gi producer number now de yen twen na me yafu mpone de nsemasa na me sro awehimfie ni so mama ne boko why kam de be kura kam nyimra fie na we die we ahimfie asembe yo tuso akopiso Linda also onye na sese once na ni bere na ho na hu so onye o start ye o kasa ba bi jabra mpai mu oya anti na me se o kan so onye na me de bi to so se na ni ebre na fe na ho de ba na me ma hwa nye hize wo o di die o mu nyina ensu ni di share malady me da